Obo akra e don so te say kire ti konkura no ma hu se etire ekonkura na eda ho na na tiko ni ho na emom na bodwe ene na no esoro ne fam ni nyina wo honom ena sin ni bi so etwetwiem ena na nimi enu ni de eni ho na emom hu ni se ko na ni konko kwan no eda ho se ne okum odwan na se wuyiyi na ni konko no a wo hu no etunu se eno so wo honom Asambi SC ebusiama mema wo akwaba efambra emergency Ghana TV eso mejidi se obo ade adom oho ye nenne na semesi no anya asem ketwa krao asemesi no ebusia bi akwakotu gold mekire sika kokko ene ni peti kwankra ewo mabusia fie na ni nyina mutu wie ye mese asemesi wo akire ni nya asem ketwa obi afa ho ahwere ne nkwa a meka sei no situation abusia no ekom no nia efa abusia nani so no enya asem ketwa kra megedi se wo pe etie emu nsem pa eno nti kame ho na yenkɔ hwɛ video no embrace a twani tiri ne ho kwabo ene wo hwɛ wanim ewo luman sebe ni tiri ho kra no a unsu behu anim kyerɛ sɛ wo twani tiri ho ne ma ne saa wi a watinkuto na wode abori tiri ne ho enti sɛ wo hunu luman tiri ho a ɛte hyem ye nya asem ketwa na oluman ekuro yi mu no owodua bi a ɔta tena se ene sɛ wo hwe oluman wo fie na wa hu akokora a wonya kokoduru saa dua na se pɛ de ebeye bia oluman te ho okokoto no na obusa na kora na heya wotie yi wota atena ha wose meje mfre eda mo hye no de nipa ayo no mfrema no nye enti se me betena dua yi ase a odoma nkomansa no enti mfrema ne fa me ho saa fa mani achi saa ene to de bia mitumi to nkwa na enso me nai to de bi nso a amanfo ne mi hia de wonom haw nom ne ade de babes dame na metie enti aboa kwakwa de bi se wo twam na wote se amanfo tumi de wonom haw ebebedan oluman no na kwakwa de bi ye na dwene se ene ono nso beku oluman nkyɛn na ade a ehye ne so tie o aboa kwakwa do bi na ekasa ye o de ye ne haw de ye na rehosem ono nso de akwakwa to oluman yanim enti kwakwa de bi kwan bɛn no obetumi afa so woni nipa ni nkita hoda enti okogina edua oluman tenase no na pampam areho a adwendwene a kodanna na hye aboa kwakwa de bi sunti no ogina edua na pampam no enisuo hyase hye nani ase ma sebe enisuo ne nso eba wani ase na se eye ma de etie ne se etene enti aboa kwakwa de bi meka se ya na ni so ahyase na etene kwakwa de bi na esuei ni suo ne nam nani ase kra se ne nam nani ase na wote dua ne suo nti no na esane ba ya oluman ni tiri hu ya wabɔ ne sakosako yi na pampam te kwakwa lubi nani suo anane ena nani suo aba behwe oluman ya pampam yi na we dia hwan na ti dua yi so a wo suo na nani suo aba behwe ma pampam se akokora nko pagya ni ti a anane ena te soro ha wo suo no ase wo hwɛ kwakwa da bi adan na wonianum nyina na mu wiem eyi awurade nyankopɔn ayɛ de wo suo de da nyankopɔn asisu de wono nso ye na tabu no skills wode ni nam wiem no yi acapella wono nso yi de da nyame ase woni ekopenuane de bia bre woni abusua nso gusu a wono moyo na wo de waba abegina ha ne suo na wusu adan de ne hawo na kwakwa de bi esani free dua na pampam ho ene wo ba ya ba begina akokora nkyɛn ɔso oluman ɔsi yie ɔse mani nye ewiase no no enei wo hyɛ wo dam usu mahum ye enei wo ti dwam wabam wabu
mehu ene awade na wote ase no wato baha eka wonko na nka wajai onua mehu adwuma na wo ye no ateti na ewom ne doso sabe ani ntiabuo doso enipa mfa wo nye hwe ewo kuro ni mu abusua ni mu mehu unti na meka sei entitiemie obeka asasam ni kire oluman no oluman gina hodi no wose dabi kwa da bie bibi nsi kwa enti sa wora ho na nei wo ya wo ho hwe na nye yie na sua na wusua kade enti a ama wora ho kirebe wose papa hwe mi ankasa miti hoi sabe enka me ya yete se ensuom dabo a papa enka mani begie o se okokoto dabo a woda ensuom die ni bi na wo hunu ni ho ni su ene ne yobia no ni hu nyina fita mi huna boa na mani age na nso hwe me kwa de bi me hunam tum mi komu fita kakra bi enipa humia na wo pam me sani enipa tumi mamwa binum nuane die me madani nipa tamfo sabe da bia madani ankonam ya me ho hwie nye yie meni asumdue ewo abrabo nimu ewo moa no enso kingdom nimu papa eno ne mawre ho nyina wo osi nti senka me yete se ensuom dabo a enka mani beje osi saa osi an eno osi o kwa de bi olumai mi waduro na aduro na me wo no metumi ama wadane ayete se ensuom dabo ene ye honam nyina be yefita da bia wo sori ensuom na betena enipa behu enipa ni beje wo ho kire se ufita no hwintuam na mom ope osi an osi ya ne ope de a me pese okọ ensuom dabo ne ho na ukọ busa ne se ono nso se ye kase onye te se aboa fofora enko obepeso obeye hwan se wanya bia nkaso obeye no a na kire se ensuom dabo ani je pa abrabo ni mu entime nso medane wo amo aba abeye te so no osi a olu se we die sua ene opepa na ni wam ni suo ene ani otu ye fra enu hu nsuom dabo ene osi ko ne nchen ene ose wa hwe ne ho fe hwe ni na buasu no fita nipa hunu a otwe ben no ye mawura na hote sei ose mi hu yo ose nti wo wuti hwe wo dwen no ohwe nanim enti wo wuti hwe wo pesa wo yeti so obi no ohwe nanim ose wuti hwe wani nye se wo ye fita oka saa no na nsuom dabo aye ose kwa de bi miti hwe kala foforo bia nimimu ahosuo bia nimimu senka miti hwe wo de ehwe sani abo akọ sani akọ hote akọ ben nipa akọ mre akọ nkopa aduane de bia nipa ne bre ede ma akodi enti mimiti wa me ho aye fita kala bia nimimu ahosuo foforo bia nimimu na akodi ne de hyeren different colors enom ne ade no nka me yete se akọ anka mani beje kwa de bi de me pesa me yete se no onu so pu obi aye okay ene yete saade a ma me nkwa akọ ene odimirika ye no okohu sa akonso e hye cage bi mu ene osi wo no osi ye hwe ne ho abuako ho colors different ye emi free ensuom dabo ho na eba osi wo nyawa ye osi onyame ma ye osi an hwe wa husue yi kala no different wom wose ane eyampa nenso saade no a ewo me ntabu imuo no amama ba bedane akoa e dia manipa sesi ami akwa ameti hei minifa ahodie da bia me sore a enipa cheme no ode ma be hye cage mu sebe dia mempese medie eno kura ne nipa de mame enka me na mabonte a dia mepe na medie da bia nipa suma fidie sebe ya obenya me abo aku acheme enti se asuo dabo asuo mu dabo ka so opeso oyete sebe a sebe dia no ogie free me ho sami miti wei senka mete se akokwa abankwa me aku nka me nso mani beje afei na
aboa de ne gina ono se akokɔ abankwa ne akokɔ bɛn aboa bɛn ɛno ɔse aboa yi a wɔte sɛ krokro kokoyi ya wo bie ne ntabu mu tumi bie ne tumu kakraka na na husuo na hyerɛn me pamcha omo amu nim saa aboa yi oba asantema ewura ne fie a otumfo fie ha saa amoa na wɔnom ne nam hɔ no wɔn ho colors different from ho efe obiem a na wani agye saa aboa ne bi ɛna aboa ko ka ne ho asɛm okay ɛne ɛte saa de a mekɔ saa akokɔ abankwa ne hɔ afa okokoduru akokɔ abankwa hɔ wɔse ye akosa wo ho efe wodie woni haw sɛne wani gye no ɛkyɛn bibia ɔse aboa de ne baby a wabai eyezu ɔse ai ahayɛ koramoa ɛmoa hodoɔ biaa bi wa ha ɔse ai ɔse ɛyampa me ho ɔfɛ sɛ wahu ɛyampa yato me punum baby a mehyɛ mi nifa ahodie so wahu na wahunu sɛ aboa dede bi ɛhyɛ cage bi mu wa ha ɔse daabi ɔse to ani hwɛdua yi so nyɛ onuanom nene ne sisi so no ɔse ane enti wɔnom wɔ hɔ yi ɛnyɛ baby a wɔpɛ no otukɔ ɔse ane enya de open wodie o se ane o se enso me ti hei enipa tue sika ba behwe me nanso sika ye agye wo me ho no emu ka preba kra ni ho a me wo enti aboa de ni enka me akokwa abankwa se metese wo adeni a enka mani begye kire se metumi atu akoba bia metumi adidi amipe bia metumi ayode amipe bia wo wia na se enso eni hwe me na me sha hei aboa de ne tie di akokɔ abankwa aka ye no ne nisuo ni nyina pepa prekope enu otu ye di mirika eba olumai ho enu osu olu o se yes brabe da na me nane o te se ensuo mu akokɔ sesi a o se da bi de metie sesei de me de mani akohunu na me de maso akɔ akotie nti me pene saa ene wa wutie me de wutie sesei dia wotie sesei aboa de ne hwehwemu a wokoye ye nti no onua dasani fa ne saa ene wotinchen a wotinchen wupu obi awade aye abaya we die nani gye kyese wanka na ye to kyese wambisa na ye dema wabusa se die ne wa awade ni mu unim wo hawo abene esua saa baaya no eduru anadwo a otwa odidisio enefo ne na o nanso opia bonten be yete se de nani gye maami yi papa yi de wote honne no fa ne saa adwuma we de ye ewura mu ani ye toka ama o adwuma we de a kotu nku anu ono hye he wonim de ye twati ni atu ni tri so sabosumi bia won famra sebe saa ba ya na wodaka mu drovu a wokɔ a woba no sebe mesra meka kyese odene ho ama mema ansa no abeye ne client bema no kyese wodene ho ama ba ya wo ye adwuma bi wura ansa no abeye ne client wo bro wo saa na wo ye de wotie bia afa ne saa empanini aka wo se se obedi banchi apesie kontomre kakra nie ya poto ye hwienwo ede momone ni ko bi akyeche de agusu amaw se dia maami ei eye o papa yi esene se ye betu saadin de agum na ye de sotro ato ho amaw enawie yi adene eye ni hwehwemu ni hunu se de wotie bia obefa ne saa ene adene da so yete se de wote o wasemdwie enti wonso no matter ensem wandi pa betutu agu wasum minya waye wo hoi eye musio enti tena de wote nyankopon ne yeboafo enawie yi krobia masemnie oba de achi ame akra krobia semnie moni kasa me da se bro na nyame ase na yenche yetiefo nyina ne wona wo hwe ye akra krobia sante kotokose ne a obi atie bia no ompe ni obi atie bia ompe saa no obeka akira wo se menya wa ye nso wo hwei eye musuo efri se wonko obi afo mu da wo so wonko na ayekuafo ena wiase aye we nyi wo hianko enso ene ka enti obia de otie no esanse wo mpenti no ya na wokodwen se menya asomasi aye efri se ono de se de mihunu no menim se ne ho tono a nanso wiase aye we obia wo ne haw obia wo ne haw ena se obi haw no ebia ye wo haw anka wuntumi de onamu no anka wuntumi nanso esanse
wo hu ntino wo hu ne say won de ne hoto no ama club ya sande ko say on ebrempon bi na ko aja na so anka sebe ga bo se won so oja ne nan a wo chim na so de offer ne say offer ne fofofo nti wi ase ni awo bia no ma wani nso na wani nye efiri say ni awo pesa wo ye no ono ne hawa watimu no ebra wo so anka ebia ka untimi nsoa sana ade ne yeye na wonde no onim se ensuo mu dabo de wo haw bia ni nso se no ono so kura nya obi foforo anka obeye onya aku anka obeye afei onko akozo akozo de meso metie no mempo menzo so nka menya akoko abanko anka meso me yeye anka mepe akoko abanko azo menzo so menya bebi foforo anka menzo so meye o efrise se ni onyankopon ese obia se ene se ene odidum obia enti wo hiani a na kon na ne hia a kono no wo se memafu mu banche deche dabreko wati ase deche puna wati ase wo nisika obeto nanso wo menani asonia wo no enti se opese waduane ya woda ma kom ne to wanimu a beye dedede ti ma wani nso ni awowo no nti kanfo ni ekuta wo no se ni wo hiani no kanfo na afo mbante se menko amafo mbante de deche puna na deche dabreko no wonso kya ase kanfo ni awowo no na be ya akono amania odi wachiri mo piafo medase ewisia ba kusanbanche na ubia sebe nipona enhye hwesuku saade ate na cash out na husa waba ahomane so osena na ya akrobi asante nyankopon hirawo onye okese ontutu one watiefu anamo nyina nsiye eya asafo agenie na ya akrobi asante ye kan ho pa wa afidie yi so da ne da se ani uhia se yi a afutu a ya wode mayen no akrobi ya ni giu nyankopon onye okese adwoa papa bi osi akra wada mebru adwoa papa bi collections ewo boshan na yas na akrobia yenso ya boade mu ha na wiei yenso ye hwew ye tiew na yesre onyankopon na ho bambo ni tumi nso sadwa enya wonso kese wate na intutu anamonso emfensie Frank Kobi ena o se bless up na ya akrobia sante wada mebru odehye ye kan ho awiei ye no nyina na edi dwumadie no ohene wa beauty ohima osi akrobia my dear ken wada mebru memwa ha o ene wo ba agrika bura so a abedwafo ni nyina wa ha ye nyina ya bɔ adem asem beba da bidwumadie no yenso ye hwew ena ye tiew nyankopon enye o kese p eno say oh nice to meet you nana ya akrobia asante mehia wa hai mani age pa Frankobi eno o sen ka se akra ene wafutu a wode amai mani je ho afutuo no ede nyankopon ka ho da innocent kodwo eno say akra akrobia wadama we salute you uni ukriu ye pese ye ka kire mo say ye domo nana wama yaten samwase nende pa ene awie nyankopon ye okese ene Perry J's fashion ono na ye CEO wasi akrobia Stanley mi anka samini ne maba na wie nyankopon hira no onye okese kunsufuo yenso ya badem innocent kwadwo ene wase wow ene afutu akrobia odi amayen ewo afidie iso no wa mayen age pa na nyankopon so enye okese wate ne awutie bia no fa ne sampa nana se ya mfa ne sa no eno ni brebebrebe wonim se obi wo ho a edu anadwo a wona obi na onim se obi nware obi nso nware onim se obi ontu ne che tucha ne enhwe obi ntu ne che onim se obi wo ho no kra sabi onam a wontwa nani obi wo sabi toa ehye ne mpaase ya wode akyekyere obi akohyem onim saa ni nyina wo ho ko bie mpa na asem yenhwe oni madwom ho de maame no wote so bem woni hwan koka woni ahoto wontumi nsore wobi ntumi mpagya de oteso no kopagya na hwe wo wa wo bepie de wotie bia no ya afa ne saa forgive mahusu abaso osena na akrobia yankopon hira wate edu Thomas osi akrobia yamanu abedwafo ahebru wadama awie ye kan ho na yenso ya ye yirede ya ye ba betiu hot boy
ɛna ɔse sɛ kyedum ase drɔbɔfoɔ na nakoro bi ebusa no abedwafoɔ sɛ mo hote sɛ ye ho ye Evans K-Day ɛna ɔse akrakro bi ei wada me bro ye mo aha ɔde hye ye nso ya ba ahoma ne so bi ye nso ye ba bitio Frank Kobi ɛna ɔkeka ne ho yi hwɛ ɔse na na pia wafutu sɛ mo a wakan akrakro bia emu ɔhye na emu nso ɛde nyankopɔn nyɛ okese na wuntutu anamon so mfansie na wiei Vicenza fo amaba homa ne so Josephine Owusu ya mehu se won so wo Facebook ne so o se akrakro bia ene Vicenza fo yenso ye wo ahoma ne so a ye hwew Juma ana Juma Frank Lucky mehu se won so free Frank Osbel Block Factory mehu se won so aba ahoma ne so na wiei nyankopɔn hirawo onya okese na ontutu wanamo enso mfansie na obade achi amie akra ena wie ye won komobo na enkomo a ye wo bo no ensem wom sa ensem wom sabe dwuma ye die yi nioma bebre wo wiase a ehinta na ehinta saa eno na aka ise onunu o onunuba na yenunuba beto a eho na onse asem ne wono eho nso na ensem no eyipie na eba na nsentam ena yekoko hunu se posifo ede release bi release no eye aposifo krata ya na wono mo twe e de ba bonten no ebia na say release ya aposifo no de ba ye no ene say papa bia enka na wo ye adwuma say headmaster ayo ewo dampon SHS papa no wa firim enye no nyame mfa ne krasi na free a wa firim no osusu say enipa bi na afa kwamone so de age papa ne ekra age ne nkwa ama former headmaster we frim wa kira de age na homme na wonhwe edidim na esa ba betodwa se se nkrofo a ya suspect wo mo wo sa asem we ho no sofo ba bi ka ho adai enti ya chi sofo ba no baako asachi owura baako ya wono nso ka sofo ba ne ho e de aka ho ye che wono mo ka ho no eninamu ensam no kokopie koto nchen embe kokodru koto no akire se sofo ba no be ma na wo ka ho no yemfa wono mo nkonkosie ban kokko me ka sofo ba ne de sofo ba ne da ne so nti bia na adofo ni adehye ene enkomo a ye bedi no ano hye sofo ba owura ba fidie ni mame akwa ya ompom te say owurade adom me ho ye pa me din de krobia nana yaw asante na wo me nso ye frɛ me Dan Befi Kumasi Krodia ya mu ana ate Kumasi Krodia mu ana mte na afri hen mu nchipa ne hen nchipa afri petensa ana kumawu besoro petensa ani kumawu besoro e na mu nchifri pa wunia ne former dampon SHS headmaster no minu apa nyanche me na medi na chi unda di na chi ma me ko papa ko ne di de sai ne di de yaw Eric Oben Daakon osaye adonten hene ewo nyabo Eric Oben Daakon osaye adonten hene ewo nyabo adonten hene bacho an on na ewuo no bacho an wawu ampa oh wato ne ko na ewui debi wanto ne ko angu ye beduru ho very good headmaster adwuma no woye che oye che kwa animu a kakra enti no ne na busua nyina wo dampon ho ana debi na ne yere ewo bampranse kwa bre hey ne yere wo bampranse eno no mu no kira ade wo dampon ho okay enti dampon ho na na odi ne dwuma enti enyame ya adoma weekends no aba ne yere ho ewo
Bambrase ho. Okay. Enye mona moye abusua wunua pa a enye nchen. Die ne siye ewo wunua erekobenda ako ni wom anade ne ma ni hia ni wo. Oh, die ma mi hu se minua no, die ma ni hia ni wo no eye sika kokko bi a na omugidi se apie o yefie. Okay, afi shase from Genesis to Revelation na church asem ni mu na mentie. Nti sika kokko no amufi se apie o yefie no. Ena mo ye se omba ko tu se sika no. Nti se sika no ye ofa pani a oye ohene a o kuma wo besoro. Ono ene di kan tu ho anamon. No tu ho anamon no akiri ena yeti se wakotu sika no. But me man kobi because na ISMPD4 no a edi animo no omo na eko. Nti omo se o makotu sika no. Ba me se sika tutuo ni sa ne omanioma no mani enye ho. Nti actually na mete se yesi omakotu ska aska no equivalent 350 billion 350 billion gold no. Okay. Ho asem. Nti no omo ka ho asem no enam se media na me famity enyi nti no na omo frame wo ho a na me nkobi kopem se one day bi ena omo frame se adenti na busuani nyina ekọ a me nkobi na me so one day there me kobi ente be ko no mo de to manim say gold no a ewo me wo fa ne ho no eye me nua pani na me di na chi no ono na ahwe edi bibi atoso enti a ye ma yensesa sika kokko no eye wu nua na me di na chi no former headmaster no ena edi bibi atoso odi atoso we hunhu mu ana hunam sa no mo pa kire enti o mo ka kire me no na me ti obi na me frɛ me nua no ko gina nkyɛn na me se onua na se sika bi se yi ba fie dia se wo senka wo pene so emi tu yi na fie yi hu musuo ni nyina ye dibi na ho toye na o ka kire me se okay ene o mo 1 month over enko ye adeko ni free so mo nchira so na me se de bi ewa enti sa na te dia te so na bra fom na me sa na ni ko agina timne ni ko agina na ko na che o prince so se ene obeye no memene da nti memene da no ye nyina prince no na ye sore so nti ye sore so no me de me ko fie nti akiri no na me frem busa nse se memene da no be kwa anase mo ko no mso o mso munya ho me enko na lolo fe bia eso munya eme ye de kontino ye ntimi enko sa da no na o mso ade share da foforo nti o mo de share da foforo no na me ka kire o mo se sisi na mo de share da foforo dia me de share da no minya ho nya den ma bi nti ma anko no na busuani nyina ko hia wo kuro no so nti o mkoko hia wo kuro no so no na sisi no akwakoye ne ho se sisi a no ma me ne se otu ade na ma otu foforo asa ma wo mo kuro num busuan fi ho na ma me ne ye ma me ben sa sofo ma me dankwa no. Okay. Nti ampa omo brobro so ama otu ska ni bi edi ma menua no no san yi ni pati enso sa wo fie ho mu fie ho e fie ho wo besoro ho wo kuma bi petransa ho aha oyi ni pati ni paniti edi pati konkura oyiye ama omo di nyina de ko to YouTube say sa ni pati no anya 200 years ewo from ho nti enam sa me de manko bi no omo Sunday be to YouTube nti me ko hwebi ama me ho ana we afre me mo fie ni ase akutu ska kokko ne enipati nti me so me hwa na ya age me nsem ena me de me frɛ me nua na me ka kyense nti bra enipati a adi 200 years ene nti nkan pro yi nti me de mo yi na mo ye na etwetwema so nti mo hwe ni yi ya tuska ni bi nti me de me magye ato ho because sika no a ye dika yi no me wo fa pani age eno ato ho nti me so magye de yi ma ya akiri ya nso ato ho na me so nua hwe bibi you because nana no madi kan yi de o se 350 billion no nti wi na be ya fa ma no na fa ka ho na nya danse no mi hu sika ni nyana ye den e wo no me bo me bra ya mfa sika yi anko nti o ho a o se me de ba ne me de ba kwasiada ama me bra atonton na dwapade ene ne nioma ene mi sister kura dan a odi bi asi awoa
sisi ano ode ye dey ode bre sofo maame ba no ama na hira sika ne so chese sofo ba na a charge se wo gi sika bi ansa na wo hira sa gold ne so ama no na wo bra no de na japade watonto obi edi bia kosi awowa edi sa sika ni nyina ba akoma maame no dada ode akoma no enti mi bra no waye ha enti e ma ne twen boy bi so ba mu se boy no so mebi boy no so ofri kuro bi etoaye so aye fere ho nyabo enti boy no so omo so di omo ho abewuram enti sese ne kodu ba bi a omo nyina mo hu me kura na omo gasa me ho because omo ka kire me se siska ne ba me de me ni bi enam so e ma me bra no ene me be yaka na me de me timba bi enti wom ena me ti se me bra no akra se odi sika no e koma sofo maame no because of enkrofo ha no wa free petransa ho aba maame ne ho e wo kumase ya so odi sika no e bre no because hu ni se dia aba no na ada enya dia o metimi asesa sika no e dia ama ne biem enti odi ba to odi ba no that day no program bi be ba ho a e kire se ye de maame no e call central so obi be gini sika on pa kon so fi Germany e be gini sika ho a asesa ni pa no so no kalabule ko du ni bi so abam gold na bi akalabule enti me bra ni hu sa no na nani abre enti nani bre ye no enom ka chense ne sa na tie dia on fa sika ne nko na nyame ya adomo a kwasiada on fa mra no mu nhira so na me bra ne sa de sika no e call that was Friday no enti Friday no Saturday no de wa ma o twen kwasiada no di sika no aba di kwasiada o kra free se okọ eye sofo maame ne ho no e di sika na kwa akoma no ofre mi sister ba ako aye fe ne fia sapon se onhia no no ni nyina mfa se akokọ no enkoma sofo maame no na mi sister ne ka kire ne se o sirim enti ontimi ma because of oton ne ma no se enkoma ne ya we ansana wa ba sofo maame ne ho ne ya wo frɛ mi de meye den ena matimi aba ne ya nti sa na tie dia mintimi nya den ema ena me bra no e fa no se ne okọ nti o fra no se okọ no ena ka etan wo asori fie ho ni bi e bi hia no se omo fa no ampa om se ne yire according to ne yire nso se ka ne ta ba omo fie a omunim ne fie nti onim se o ma sori ma ba me bra no ko fu ka no ofo sa sori ka no o diska no eko nti ofu asori ka na one na eko one omo ko no ena omo chloroform no e wo ka enum wo mo de aduro afa ne so e ma ne ko na ho e ma omo bobo ne mfia ma ne mfe ebubu yi esa ade ebu me bla ne trim tubu eye asori ka eye private car na se car saka ne ye ho aka sofo maame no ana se obi a wono nsu wombi obi a wono nsu mu bi according to driver na ya che no ye dika koche omu dika age driver foforo che se na ni din e wo ka enim nti o na che ni pakra car no ne dia okay enti car ne be fa no car ni mu no e na wo bra former headmaster ye chloroform no enti ye chloroform no omo ye ne den e na omo boro no ade bo ni trim nti omde ade bo ni trim no ena according to nipa umuko gina baabi se omo jonso ka na obra no me fancy ade bo ni trim dem no okay okogina baabi se ojonso bayifo no a omo enene nam no awudifo no yenka ne saa ena omuko duru baabi a ojonso no ena me se me bra no ani esotete no chloroform na free ne ho ena obi gate no se o si form to si form ti woko nyina na wotietiem awradie nipa magimi o mo bekumi o awradie nipa magimi o mo bekumi o e won so ye din enti na amanfo wo area ho na according to obi o ho de ono de na wo bo aduru se we decide bi enti ohun se na ya tro asole ne kan asole ntwere aguka na chi enti e ba sa no na me bra nso kwa afa nti na dwene se ebikura no a me bra no high fever bi na ache no ene bi asorefo ebe se omo che no de ni kokosi ada no pa ekosa ne yade nti na on de uja achiri di a na ohwe wo mo
nti de obe ho ane se omde baako akase we di si jana man kwa ye wu omo etika ni no se se de wo bo spray no eno no na no asem ni o ena we ni ti se de odwon so ka se mu jana man kwa de ene ye wu ena dava na otika ni mu no etu ka no nti na factory bi wo ba bia incident no esiye no nti wo ye na dwen se o ko factory nim akowura inside because na security gina gate na no nti o ko gate na no no na omde ka no ko cross fa ba bia na security nim no egina na omde ka na ehia menua no na omde ka no ebe bo menua no omo drive car no ba security ni area no omde ka na ehia wo bra no omde be bo no nti omde bo no na me bra no tito fom ti ka no sa ko na chi na o san de bo ni bi na o san ta de fan so to de fan so mprensa nti security ni no so no nkwan ni gina ho nti o tia mu frɛ de na o ho f ba se minua bra be bo ame na mo se nkofo pese wo mukum bra no na me se bi a bra no yare ne bi o mpese o mo che no ba se nkofo no ebikun na bra no so no wiare na o fa ta robo ni mu se o ba be hwe no mo nti na that time de no o badru no so afrɛ area hofo a omo ba enti de nyame o se bon sambe o na dwe se o fa ba bi nkofo no nam no ba na ombe de ebe taake no nti o fa kwati kwan a wokɔ o huri gota ka no ena na yi tuto ho ni bompa ti ni bompa tuto ho no ena omo ko fa bompa no na te se ka no ba plate no ebo bompa ne so enti nyame adia obeye ena eja aposifo ehwehwehwe mu a omde ko che sa nipa bonfui omde ne ko remand enti omo ko hwehwe mu no na ka no a yedi kodi sa awui eye hwan dia eno no de sisi ne de mitimi nkyere se sofo maame ne dia o se boy ne dia o but according to nipa omo che no kyere se eye ni wafase no ton sa aka no e ma no eno no nipa wadi me bra na wu no a o e driver ni a o dem for suspect sisi ayi de ya che na case of maame ne ho na ye den ye che of maame ne ka ho sof maame ne de nti ama ye che no ne se sof maame no ono ene ka kire me bra ne se on fa sika no emra kwasiada na o nhira so nti kwasiada wa frɛ obi se on fa ade emra na o nhira so na ma hu no abra ho na me ko bisa no a che se ni nyina mu no ze sof maame no ena akominua no enti yen hwa de bi wa ha ye kan na sika be sen ena wo bra oto na japade edi binum de ka ho bi asi press nom ne ade no na watu ade ama sofo maame ne wo sa gold tuo ne ho according to ne yere me busa no o se sika okakriti sika be 20 billion ena ode ama maame no ajia watu be se 20 billion ena de ama sofo maame no enti sa gold na watua ho 20 billion no eno na ene ye behira so ekina ye behira so ene se ye de akwa akuku bra no okay adofo ni adehye muadama those of you on the Facebook and on the YouTube and everywhere me be show eni o mebi me be show eni o mebi prepare sika kokko ne to hwansa eno na medi nka de atoso hwa enioma bi koso mpremprei ewo asanteman mu enipa ni nkoso meta so daye me nana wagya ye sika kokko na womudi akosie ye ene ye benyu obi amenatu se yawo ye benyu obi amenatu enti ni akwa hunu nipa no de former headmaster de ABA na me kyerɛkyerɛ sɛ ne scenario no etie no ye benyu obi amanatuo no sɛ wokɔ a metu na mom ade sei ɛna mo bɛhwɔ me ka sɛ na sika su enti sika su a nipa no betumi ne wakɔ scene hɔ no akɔ ye neoma ye neoma wɔse ade no ebia nante ade no ebia tumi bi da so
to me ya times omota kase da so ye wo wo kakra kabi eda so odi gold ni ja nsuo enti sie koyi a nsuo no betwere se kan obedi ewu enti ene ye mom yenko yensa amra bio muntie na hono trick ye omo ye nie omo ne boys ena ye adwuma enti boys na omo ye adwuma no omo tumi ba ebia ehwa ebia Ashtown ha ni abeye nioma bi etise gold enam so o madi nkia akọ denti ni akọ plant saade ne wo ho yakọ plant yakọ akọdua saade no e wo ho enti so fuma me ba nyina no okura ni kriw ahei ene ye de ade na akọhye enti oba odi nka ye ntrekese nkakra yahu ha kashi kala te sa akura impa eboibi sa no ye sa yahu ha kashi kala ni wia no akotu ho otu ho no a ade na ehye ho no onyini nyina enti obeyi bi na washada di hu atomoso se mu bie ntu ha mu bie nkyiro obi awa ha enti obeyi saa de be bia nketenkete bia ba mienu ana miensa eno de at times etumi ye gold ankasa enti sa woje a obeka se me ko test hwe ye no eye gold ho no me ka say no abusa be se fa be 5 billion ebra no aka kire o se sika eba no se yeyi sika ni wia sika wo benya nye sika ketwa muntie o okay enti wo bekọ akopesa abosia no na wo de aba okopesa abosia ne ba na asem no afi ahya ase enti wo de jeje saa no wa jeje wa koduru ba bia wo yi hu firi mu enya yie na adane na ada no eho no na adwombo ne ba sa nkofu ni trim ida se ode menteme ho ase basa ye beto abusuam enti se me na nakro bia meti hei ene ase bia me maame abra minta me na nakodwobre nya na me na na ama bawia ene disika ko osieye ene ye kwa akotu a no ode menteme ho ase ato na nakro bia na awudi animu no uni unua bi ntam eye unua bi ya asante ena hohomboni bi wone so ene on pese nana onsa be kasa gold no enti mu hwaniye nam nenkasa yi na beye te se wakobo unua ne beye enti na de abusuamu ntokwa abusuamu ntitimu saa no onu ni sika na oje ye na akasa de ne yi no ato nchen na now ye take abusuamu ntichemu na aba no saa trick ni bi ene omu use wo former dampo headmaster so no afei mama me ma monhwe gold no de edi kan ko ho mama ya me de hye monfa gold no ni nkan ntoso oba Facebook ne so ana YouTube ne so a enkomo aye die mo a mo pese mo hwe bie no mo mra so enie mo hwe bi enie oba so a ene da so yi o hwehwe Otek 102.9 FM on Facebook ana YouTube a gold no enona eda so a uhuni oba de achi ame akra gold ne tete sai o tete fo gold ya di sei ni ete chira me se ni gold na akra me hwefo ni a eda so ya gold no eyenkuma tete se mo amunim adua pia no aha tete se adua pia ana abo no a enkane ne yede to awanse ni entuso ni entrese no bibi saa enete ena ya bre ho akokọ saade ene gusuo na we de edoso de se de ni nkuma ne te no edoso papa ya hodo be se imame hwese bia we nkura de bia ne etima kai and the one by 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 they no akai ahade no they woni ba ahade ndi ebom ndemi hunu aha ne je say etise kokromutie enkete ayikura na say maako 25 no nko akura be ko wanim ube ko wanim bako wanim pa ena egusu a mehwei abre ho kama okay me da se eno ye mfonyini edi kan ye menti man kan ne so do so che we ni bebre eno so ka ho good che ba ba miensa mfonyini edi kan no mfonyini etoso mienu
ebra sofo maame ne call ho no bia o call yeso o tu sa sika o call na ye mo amufie ana bra wanim o ka kire abusua ne se sika o call no ye de asie wo mufie ho ana se hye baabi na emo o twea beyi ne wo fie ho o se hye fie ho a ese mufie ho enti mufie ho no otutu ye okay afa me ne wa na edi nkomo yi fa ebra da sofo maame ne kuntunu ho o kuntunu ho eno fa no to so mame na obo duku fita short video na ohye nensa ngros de ye surgery no enubi ena ehye fato so ena ehye nensa na ohye na taade na wode na no aben amena no a watuo no se wo bomuo se wo fitamuo se wo fato so se wo kakasa bi e de kire amena no enu nso obi a adekode amena na watuo no oba ade achi ame watu ne sai abra dio who say watu amena no kurukuruwa odi poso kra na sa ensuo gum na odi ensuo agu amena no mu owura ebra wo tu sa amena we na wo ho sa da na oni ho da na ani eyi na oni ho wo mo ka kire wo se die di no tu sa amena we o se honest kan she obo afi sa to aso bi o be hu se so maame bi okoto ho okuntun ho sa na wo hye engrosso ne nsa no emienu nyina na oboni duku na yetwa amena bi wo nanimu amena no enye kese bebiri na enye keto ansoso enka ne ane ekwa habayire ne yetukoko asebayire no amena bi sei na yebɔ no na wodi ensuo agu amena no mu na ma okoto ho na wohum efu ena wobo nsu ohun nsuo no nti no ohun nsuo mu na okoto a mehwe na wono so edina tikwa ama me wabɔ ne duku na okoto ho na o hye atade e yesebo ayi ni bi enu na eguso na sisi de ogusu no ya amamere ne amane okay afei amane na chi no bra we yi sa ne omanioma we no ena obeka ase sa fie ho no ano wasan kwa akopie enipeti konkura enya mfinhia hanu 200 years ewo fom ho fanonso etoso na famame pamcha ma mo Facebook ne so na YouTube ne so no enu nso nie owura ti konkura ni nie pause we na okotu ye ewo mufie ho no otu wo mufie ho sa da na wo hobi omo ka kire o se kwa be so no fa yi tu sa ti konkura we omo se ordinance bobo form no o ye se omo tu e bi omo tu ye na e sha we wo be ti konkura o omo akotu bi by this time you could tunity free so na see ya wada na ya di abeto no omo so ye dey mo se ordinance abobo no so omuntu ye na sha ordinance abobo ho eno so omuntu enti sati konkura we no otu ye no o se botaye pa ne senti eno odi yi sati konkura we nso mo se ehye ho a ye di abusua ni nya enti na ye tu ye na no efa gold ni tuo ho pajo no se efa gold ni tuo ho enti se ya ntu a entumi nye ya da bi endi mi nche okay obo akra don so te sai kire ti konkura no ma hu se etire ekonkura na eda ho na na tiko ni ho na emom na bodwe ene na no esoro ne fom ni nyina ewo honom ena sin ni bi so etwetwiem ena na nimi enu ni de eni ho na emom hu ni se ko na nikonko kwan no eda ho se ne okum odwan na se wuyiyi na nikonko no a wohu no etumu se eno so ewo honom na ewo ho na momma ewo honom ena na hwene no so na hwene no so anu so atu a wohu ni se kwan ne de na hwene konko no na hwene na ngasa se didi ni ho
by kwan a kyese ga wo fa mu ne ɛda hɔ nti ama na ni na kwan na koye miensa ne se ni bi ne tuatua hɔ ne se ne tuatua hɔ 200 year old tikonkura owura omo ka kire mu se we ye di 200 years na okura so ko hu bi o YouTube no mo gidi se we ye 200 years na we kura se ho ye fresh o ho ye fresh wa anye ni enti wa anye ni no ka de na kire wo bra sa abre no no one dia omo nyemi ni no mo nyewoni de meka bia na omo fi se na wo wahunu bibi se ntrikis bi koso ana on se me no me gidi e di pa se me gia se mo di okay afi bra na wa free mo no de ye born chloroform na sebe ye born twede ma ebe wi ase ye san de ka kotwi faade so eku no bra no ni mfonyini nie mo mfa ne ntoso obo akra the audacity eye adonten hinenyabu former headmaster erekobeda ako on ne daso uni abe mani nie obi ni monyamfo obi o sesi owe na komotre o shamotre mutumu se akrachi sem no wo no mu se teacher for there wo mo dressing ni de o se ya yipa shine say ya chi obi say ya in the name of suspect any edin kan de bono until say court ebe proof na guilty enti posi fo mfa nyini o mo de ba ye no so fo maame no ya daisy nanim kakra saa na krachi na oka ho no ono nso ya daisy nanim kakra din kan fa krachi na oka ho no fa ne de to so anim days fa eno edin kan to so na metiefo enhwe anim days din kan fa to so e fa mame na afei etiefo enin kan enhwe na afei mabedwafo nso ensem misa onom nso ewo no awiei onom nso emfa entum ewo onsem misa onom nso peso obisa no enu oba de achiame akra wahu owura no ai mahunu so krachi we na etwika no de nu otwika ni nie ono a we na etwika no okay o te say obo akra o se wo hwe no a wo ya abode kakra na wo abodwese afi wo mpasoro na pampamu no ahase kopa na enemafo abodwese wagya na wabɔ kakra na wɔhyɛ ne t-shirt ya saa biri de oda ho na posifo sanse wo mo mmara na nyintu mu sɛ ɔno na adi ewo ni ntino wo mo de ade bi ato n'animu a sɛ wunnim no paa wuhu a wuhu no agye obi a woni na wohu na pampa mu kura obehu sɛ nipa asomasi na ebihu no na sisi ya no woda ho afei mfonyina etoso mienu maame no ankasa sebe yeso ono ne sofo maame no ono nso anim days fa ono nso toso na ono nso atiefo ehu no ono nso nie hey oni za asem ku bi wa ya ha eno nso ayi ono ayi ono ide no de no omo se wo ayi ho no ai eno so billions sa okay sa guy the free abuchire be ba ayo ya sa the o se o fra be fie ami aba be no me na na share space no me na we ya me na na share space na wa ono a we ya nese ase de ensemu so na ka ga bi ho ni case bi ba no o no so de ne be ya o mo si ehodu on kakra ni afia ne nam ase efiri se o ta ye a ya na eye yi edi yenye yi ansa na ya yi ayo ya ha ene yesu ye wo case wo ho yesu ye wo case wo ho ayo ya ha ayo ya ene enyanwanwa se de ma wo musuro ye no se akwan na e na afa so awura yi nsu nua ne de kodo he se ye ntwen
na yenye yi na yenso yemoa na yenwuram na yenye yi sanya saa na udi ka akwa yi na sanya yi a obetimi afa ho na aya amanfo ayi edi yentwen na yenso yenwuram a na anu ye call na asore ayi ho no ayo ya ayo ya sadi we go ya ma ye breast wate ya ma ye breast wate okay enti arofo me be mama bedwafo nsemmisa kwanya asem bi a won wo pese obi sa papa yi mema won ye bisa se di asem no e wo mram de wo mram no sebe ye mpre ni animu na emum se ne asie no ene ye ka ematifu tibi se ye ya ye ka sei miwura abusua no ankasa asem wo ye si ye nyina ne baabi ekukuru firi ye ene baabi aba bedrui mo adwen baako mo akoma so ade paa wo sa case we ho ene de ka kire me na mintie kasa gu bibi mu yakoma so ade a yehia ne se e wo se atentene ne eje na dwuma efiri se Ghana ha no enema bi wo no ebase ya se enam sika ene nuoma bi ntino na ema enokore enye adwuma nti ekoba ne saa na masa nipa no anya hoden no san de toa so nti me ba bia medu bia meka se ene ye menua hu ne bia na ekina na wo nso onua ene ye de saa akwakoye no menua ne de minim se de mo kun wie nti no yesre Ghana ban so mfa ne nan ensi saa semi so no hwemu yie pa na de no koreda no omfanto na unuyen Eric why na enam ne so ma ohunu sa asofo ba no ana ono a ne kohunu no sofo ba ne de enye menua no ene kohunu no me wofa ene de ni ba abusuanim oni di kan kotu ne de ema no no ofa no so atumi asese di ama ayi ya na dabi enye na senye ya asem ni si se no mabusa mo ofa se ade a wo koye ya wo de enye no de enti na wo san de wo fa ase kwa akuchimbi mabusa no saa eno ne de sisi ana asem ne bae no obia ye mere enti ne sisi ana pa de minya time kura anko bisa na because asem ne esi no ya kura yenu no ne ehunu ba bia oda unless amanfo adaroma na ye chinfa hafa na amanfo adaroma omo ye police fu bi adom a ma ye hu ye enti se na nkenya bompa no a yetuto ye ne de anko no ko ende ke hu o mba bia ebra omo no kokoto so se ye de ka ne efesi ne ball no ye ba ye chi be fa ne so san fa ne so bio no ne body no na ye sei mo hwe no a no na de se ukuhu a owura be ho owura be ho ni na wi ya pa ese wo study pa no mu nim se bia ka ni mu no awuo sankanya sa de anko mbe wie no ka na mu okay oba de achi ame mama onse misa akwanya mienu busa dan na afei yenhu de ye ne ha na yenhu openi kafra wadaruma den ena mo hu se car no ye asori car na ye asori be sa se ne aye na ndina wo mu su se ya ka asori car no okay so de born no na enipa bi gina ho omo de car na born no na enipa bi gina ho enti omo hu se sa maame ne estika ne bi etale car na chi di sa estika na ne tale car na chi no eno mum no ene ma omo hu se ya sorry car na o sha ase no se ne yere se o hu se car na be fa no enti bia one ne yere di nkomo bi se me de ade ekọ enti ni pass me se car bi mehia me na o me fa me ana komodie bi sa akọ according to oba kra oba ne se o diska kokọ ekọ na after that no ofiri ho a obekọ ayi so what you say incident ni siwie ye no aye call ho no
ɛna ohun sɛ car na esi hɔ no ɛtaaba ɔmo fie hɔ ɛbɛfa ne kunu ɛbɛyɛ yie ne bi kora nso saa wɔ ɔmo fie ɔbɛyɛ deɛ ɛyi ɔmo bɛyi saa sika ne bi ɛwɔ efie hɔ ɛma obi maame nte ha n'ase yie ɔmo bɛyi sika wɔ hɔ ɛma obi sɛsɛ ɛtwe sika ne bi sɛ ɔde hɔ na ayɛ sɛ base a ɔno nso timi kɔ ɛwɔ ɛyɛ obra ne fie hɔ no ya na sɔfo maame no baby ɛbɛyɛ nyankem adeɛ twe sika ne bi sɛ yɛ bɛyi obi di ama no ya na saa kaa no ɛna ɔmo de ba ne yere ne hu yɛ saa bɛ na kaa ne si hen saa bɛ na ɔmo de ba fie hɔ aha mpa kyerɛ so ko hu yɛ a wɔ kaa sɛ kaa wei na wɔ police station no a yɛ kɔ ɛna ko hu sɛ kaa wei die minimum no okay ɔtaa bɛ fie ha afei yɛn wie ne sei last one saa ɔho okay. Hey, they say una monitor okay. Una monitor okay ana. Dr. Mankwakra. Do na man. Una monitor. Any man. Okay, monitor. They say do monitor, on a monitor. Odi man. Okay, odi man. Man nti odi ekọ. Mama ba ko etwa to. Afei, sesi ye kasa maame no asɔre ma no wate bi nka sɛ wɔ mo ka biribi ana sɛsɛe ya mente biribi ya nchi obi a nso so ɛka driver ni no ɛne maame no nko a na sɛ nyɛ driver ni no ɔno nko a ne na tika anum sɛ deɛ na wo ka no yi deɛ sɛ na asɛm na wɔ polisifoɔ no ai nti deɛ wo deɛ wonim sɛ yɛakye wɔ mo a yɛ driver ni na ankasa ɛne maame no mienu nko a ne sisi sɛ wabɔ obi die o so mo obi die o ɛnde wunim okay ɛja kwa me maame ma wo nso nsɛmisa kwanya no mienu maame ma wo mienu enso ɛwɔ ha okay ne deɛ wo kan ya mete wo kwakwa sɛ mante mete yankɔbɔ me do start week no ni ti na ye na me dase na yen che tie fo biom okay boss so for maame say now brand the spirit be to good nso o brand ka che say o kita spirit bi ana according to omono sisi me brand ye abusua pani ewo efie nim nti no according to no na otaka si bia sabusua ni nyina nhia me ofa no ntimi ni sika no e ma ni nyeye na se obi ka se abusua ni nyina nhia wo ofa ni ntimi ni sika ne ma nyeye ya na ye spirit se nuano ni wa ma no omo nyina nka mo ho amomo a kuntimi ni sika me bacho yan hwa de say mu fie ni bi kwa so ni bi ana why na introductions of maame de ma obram me ofa no kwa so ni bi nti o ofa na ka che of maame bi to go na wa no ano ne de sa association ni de me bra na ka kire me se me ofa no ene de ne kwa so ni afi yan hwe ni say ti konkura no wo say eye mubusua ni bi ti eye wona na bi eye ofa bi ana ande o say abusua no ene de share ho efrititi a edi abusua ni nya sai ni pa konkura no o timi bom poti say asimesi wa mo antimi amo bi adi David afi yan hwe we so nipa na wo so o twika no wodi wani ahun David muhun ba biada na ne resi so muhun ba biada ne se o mo de obafio but no ma mpira ma na nkwa nkwa no ama ni wife na nkwa nkwa nipa right medase aja medase Mubarak Muhammad a 38-year-old and a prophetess Elizabeth Dakwa a 48-year-old prophetess on the 9th and on the 17th day of June any a chase ankrofui any a de one mo call kodie koto ya ye koremande wonum investigations ye din kan call so kire say suspect anyafi we kura no no sha asi o in the year 2024 ena prophetess no eji sika bia wa modi ha se wodi tuska okọ e de ama diseased na awuo no wodi tuska kokọ ama no onu nhyehyeye mu
ene beto dwa se wono mokọ abusuafie se wono mokọ akoye saa mamre no ede ama wonom na chese yeyi ya o kyerese Mubarak Muhammadi ene nipa ahodo miensa bi a sese ya ye kasai onom adwane ene kokodi papa no se wi enti se nipa miensa no at large o madwane aposi pe won ene mienu wi ene ye de wonom akosi aba akokom no okay mabedwafo bebam na afei die wom ene de sefata se mote no matibi ba fa abo no faguso good wa ozi abo good wa ozi abo good anka yani mo yanwe faguso amanfo de wo madwea bebe ba so ha Muhammad yaya ene osena na krobia mpa achew saa de we ye egusu we ya hwe be pa achew bo ba so eguso enye gold o enye gold saa de we ye wo excavator hydraulic pump. It is inside the pump. Me ye mechanic. Inti na krobia de meka no minim. Saa. Ani ese gold ni anzo she excavator. Enti ni edi tugalei. Ye. Ogoro mensa no si asemo na every day wahala. Yankopon ne ye boafo. Ekembaro eno se na krobia we eye cold, eye gold. Ye wo cold wo ho. Eye cold, eye gold. Ko hwehwe cold picture. E ma me na me hwa de kro. Amanko abosi se dabi we ya chippings ade no chippings ne gu wasa no e na mo nsumu si gold no na krobia e chippings no Nyankopon hu ye mobo ohu ye mobo eja kwa me se asem no e wo court sanity yem free court wachi enkodi court wanim nemum adesua e wa asem ne mu ene ye hwe mama osima mienu na me da se mayen che ti for magibra muti asem bebe da bina na mama sha sesi hwe asofo binum na amudi edi enya me kura meti obi sesi ayo sofo bi edi mi nampa meti we mi ankaza sofo bi di mi fa ne bra asem beba da bi me dire beba ba ne be kana fidiem na nya izo hwe edi title bi wo ho de to ho so a eni kwa se wo bank kan obi ba obra bomu woni ndiam ne to man for 3 se obi se o koji sika duro wonnya sika ne fa ma wo no abobo adaka na o de wo watu mama ntini pa na ba o se na wo twe so a bie so nti abo ne bedema ne ni abre nipa ni bie abo no so a na abo no pa nti wo di su a na se ntetem be pia bonten o mo ma dwene ko nipa no so o emi se o mko ku wo no nti o mi ku wo na wie no e bia ne nipa na ahwere ne nkom se ye ku abo no wie na ono su awu wo treke no de ama wa gini ba ko sika di ama na sa ahwere ne nkwa yamma ya ni na ho me ba na number se ofi obo ase ango god for no mo site ono so for bit wo dabi no mutu god no mu nhira so dabi adentia ye fako na on dey so for nhira so o ma di ama na yi yo nti ni fo mo ni na ho gos man say wo gan ha nyina me hu ba bia ye ga kwa so for to say ye tu god wi a ani say ye bo so mpaye ana me be bo kwa nkyere mama hu ansa na matuma tu god no ba nso mutu god de kwa bro kire de bia enti hono andi asofo bompa ya enye ya na se me ko twi sika firi ba bia ba hasanta na ma ba betuna wonwini nko akiri aya ya ma ya ni na ho na ya nwini nko akiri if say me say mabuso ni me na ma me golda anya me na be chem kwan ma fa so gold no en na ya sha de be so gold se wutu golda gold enya kokko se de egu TV show faguso mame fagodu ni guso yes wutu gold amunu mu hona eni ko se yellow se ne na obo ade cheche mu no wutu ya enye se netie nti obi obutu gold eti se bia fake no de ama wono gold ya na ne de bibia so man se na be sakala we o enti se wi se ma mkotu gold ma na wutu ya se ya na kala netia ka se madam na se papa obi timi yema ya ni na ore nsu ade wuti asem be da bi ho wuti de bia ya bo we da nana ya ka sei abusia bi sa ya ready am de abusika ko ya kwaje no ya kwaje no o so fo no wo ya de pa o konfo no wo ya de pa o nanu ya o kotu nana ko bi ade o tubo na mo hobi na wa dia dance nyama na obi ko to ni sika guse tap che me say Ghana ha yenko pristia yenko oboase ba bia mutu gold bia sofu bia mompaye sofu bia no mompaye gusu ansa ya to gold nti sofu bia say ma me mompaye ma ansa na to gold a ka je say oboa okay oboa o hwe wo the 6 ebe dana wo 9
Medas. No, Miss Medas. About the Chiame. Akra. On so family, no. You are cramming that say. I say more. Jabu achi wo mazi. What ton paint sabri we be beam. Chill. Akra. And ye may be wo ha ya yema ya no nsu onsu ye dware. Teacher ni obi a wachra de ni mfie a wadie wa de kire mu. Ni nyina chi. Na go duei odi akire. Onua ya wonni akire bia ni adwa no. Is a one party pa ade e ba fie won pe. Won so wonyi ni. Ya yensu so nyi ni ema bi ni. Eno na de owure ya kwa kuduru ba bi asabre yi woduru amochire na ehonum na wo hye. Ndi ya yenhwe eniema bi ye. Na ebada me kura se ne de asofo na agi etum yetu godu asofo adwuma anyankopon de maamo ne se muntu godu ana. Ye ne sofo bi epichi a ena godu wo ho a ena godu wo ho a ena godu wo ho a oh asofo ni bi adane minus adane ayai ena wo mu etu godu o madane minus eni abo hu da wuro na wo godu a ena wo godu wo fi a enti wo kwane e hye onkom godu wo fie ho ye kwotwe aba na odi akiri ya yensusu utimi say 20 billion say what the go pay go dey na dey go do ne ye ya say sika no yes say sika ni ntimi nye 20 billion o osina mi ni ne physical cash na say utimi gi free obi ho na o de mouth dey a obetumi age dia yi na untimi nye gi na amfanye bibie die benti na wonye wonmo abo say sika we ano na amfan koye bibie ebe wi ase na hwe dan ye dan nyame ase se bompa ne tututo ho na number plate boss wo enti eno de bibia betumi ayira number plate ni de ayire ade ba ko a adi aboa papa eno no ye me ani na ho if we say sebi se udi sika ni brechi a de bebe ni o godu chefie ena godu chefie adoso dodo ene kan pese obia ko ba bia yes godu chefie ni de wo so won kor ni abo ne baye se won ete so won ete baye won ete won dan bayifo ena wo tisika ne so ena yo ma ne nyie esansa adwen kese da sa nipa ni trim na onyi ni enti wo so woni akire no wo ha na obi afro ba de akye amen ete se yeye mitie mu pa mu de mugimudi se de mbeka bia beye sofu bi se gold bi se yefie enti mbenya obi obo agotu amaye ya saade we ba bebre na nyaade se yen yebedi akire ana se meji atumu se mikope obi ama wana se gold na na amfa nche de omo de che no omo fancy yefie o awona na ebewu na wope wasem a wabo no powo ehye ne mpaase bi wo ho ani sumi ye ase wa kyekyere ne saa na waji menana esanso mpa wasumi nti ji na faboa abusua no de ehye kukuo mu so hye kukuo mu na no so hye baabi enka no omutimi de hye abase na omodua abe asiso obekyere wo se kwa abe no to a eno ehia moja ehia hwe uji ya na ode bekyekere abusua no wotimi tam no ode agya se kro bia mehwe abusua mu a woni wani da fam me de abusua japade ma oji na fa bobra na fa hwe abusua ni yi na wedi da motobia eze jese Ghana ha da motobia godushem abusua fie bia godushem edan na abubuo no nyina godushem ba bia ya atakwa ame ene de ye di nua gina ya kyekere ye na abubuo bia de godushe ho nye nipa bi zo ama wo ni abre se ye nya kitua bi se ye yawie ni ye de jisika kese eni azan hwe maami esofu ya wo bojemu wo bose wo bojemu so wo huzuo mu so wo ye die yo enti we nyina enka bibi nkyerɛw se watu amana na wodi ensu agumu na wodi nano na hu eki hu ye gye ne fitem ensu ye fitem ya mampani wo brumu ehumu se wo humu ama se nyankopon ede enete anwune nipa no wo home nkwa home go no mu e ma ne be ye okrati azefo enti wezu wo hu gold no agunsuo num ni wakwakoyi
yɛma yɛni na ho na wahwɛ yi a ɛbɛwi aseɛ no na ewuo na wobɛwuo yɛwɔ nsɛm bebree ka deɛ enunu yɛ no yɛdeɛ no ɛndeɛ yɛnka bise yɛmpɛsɛ yɛbɛkɔ kɔɔto hɔ yɛdeɛ ha deɛ ne yɛsie na amanfoɔ wɔwɔ sika no sɛ nyɛ sika papa o wɔn bu amanfoɔ ne yɛbu amanfoɔ kɔn mu anadwo na ɛkyerɛ agyira that's it abusua anya asɛm biara ne yɛka bi nye tokro biara ne obi di n'ani hwɛ ma wo nso hɔ yɛ dɛ wo de w'ani kɔhwɛ mu bi nye case biara ne yɛde yɛn ho fɔrefɔre na me yɛ sure sɛ wonim paa sɛ ɛba no sika kɔkɔɔ mekyerɛ gold deɛ a ɛnyɛ easy ɛna fam koraa sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛtu anaasɛ wobɛkɔ akɔyi ɛnyɛ easy gye sɛ woyi apayɛ ɛwɔ ho gye sɛ mogya hwie gu fam ansa na mo nsa den etumi aka na abusua ya sɛ mo fa no sɛ ɛwɔ abusua fie ɛno nti ɔmbetumi ayɛ afa ne saa keke ɔmo hyira so ai no ano no obi a betumi anya bi adi ɛno nti ɔmo fa ne amatra saa ama obi kra kɔtɔn ne ho kyesɛ na japade to tɔn ne ho ne amanyina ɛde akɔma sɔfo ba ne sɛ ɔyɛ de ɔfɛn onye no mfa onye de onhyira sika kokɔ ne so abro mutu wieye no onhyira so na kyesɛ ɛkwaya bɛda ho sɛ omu yɛ de obi atumi enya ne kyɛfa na ne ɔde bɛyɛ no de yɛ mesehwɛ ene hwɛ bebi akɔ wie hwɛ asɛm a akɔto no me ma me kasa enye tenten sɛ na me di kan na hyase no enya asɛm bia ne yɛ de yɛde yɛ ho fɔrefɔre enya asɛm bia ne yɛ ka ɛno nti me de besi ha na da sɛ nenso yɛbɛsan so ayɛ den ahyia ne me de story foforo ɛbɛsan so abram aha ɛyɛ emergency Ghana TV me din nso ɛyɛ nana akosia ade pada sɛ nenso yɛbɛsan so ahyia makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.